Your better show the Jesus. Jesus, when you're now straight and you lay Ezra, oh yeah, and hallelujah, Jesus, wow, everybody, that's what I'm saying, oh yeah, Ezra, sing, oh Jesus, when you're now straight, when you're now straight, Ezra, sing, Jesus, anyone else say oh, that's right, Jesus, when you're that's right, and then you may that's right, yes, Lord. We are so what's the man so to me now was a Jesus. When you are strength and you may boy a massive yes, Lord. Yet I was sick of no yet I was sick from very much Jesus. Yet from I said in Minya would and come within come out for you. Amen. Amen. Hallelujah. What of for your down Yankopon asi bebre. A bray a Cedar hour. And I want yen edi ashiamu wa wutie yen na wo hwe yen TV so anase radio so ya mamunyina akwaba be ka tro se frɛ obi no obi so emfrɛ obi se de Nyankopɔn asoma no na wode asɛm ahyɛ na no waba wagye na adwa enkyɛ wode Nyankopɔn asɛm no ɛbɛden ɛbɛbrɛw enti ba bi a wo bi atamchuku wa fidie no manyi mfiri hɔ no mo na wo bɛte ahintasɛm hallelujah ɛnna ye papa eti na dwam wa ye krado de Nyankopɔn ɛde nwosra asra no de Nyankopɔn adware no tumi ne ahoɔden ɔkasa nsɛnkyerɛne sie ɔkasa nwanwadwuma esie no ɛnna wo dam ha sɛ ɔbɛma wiase nyinaa ɔbɛma me no ya ye nhyira enti ye nkyɛmrɛ no ye bɛkɔ ye papa nkyɛne ya ma papa akwaba na ɛnna de Nyankopɔn de ama ye no ɛde ama ye papa no wɔde abrɛ ye papa ye mo wakwaba ɛbɛ fidi kase yi so asɔfo mejo so na mompo moti sɛn awurade adom ye mpom ye pa ɛda otumfo Nyankopɔn ase ma yɛmfa saa kwenya yi so na yɛma Sompa TV ahwɛfo nyinaa yɛma mo nyinaa adwo saa so na mo so a motie yɛn ɛwɔ Sompa radio yɛma mo nyinaa so adwo na mo so so mo ne yɛsom wɔ Facebook no so mo so so a mo wɔ YouTube no yɛma mo nyinaa akwaba na saa bere dia ebra so se ye de Cedar awa no ebre mo na ye ba se ya na asem kase ebi se ye de asafaruade din enenam ene anwumre na awurade so ahweme no mienu bo se orempo yen na orenya ye da biara da hallelujah amen ene midweek ene na wotwe no emo ache na ya metai eche nyamema nkuran se no nsia wo hoyi ebompre no yes obo afri edadwoada ebesi ene okuada nioma nkoyie osofo ebi akonnwuma mpo yento ebi di bosia na eye adwuma obi so ehwe adekase bi anim yes lord anso so ne nsanya nkae
enti na nenye anso me ba sa me ba be ka kiro se no nsia no ye wano pade ene wa nwumre de na wotwe ye wo na wotwe amen enti se free dwada ebesi okwada na nneoma nkoyi a efri okwada ekosi ni fiada de Ewurade bema wa hu nanim onyam amen enti koso anagye Ewurade Nyankopon ye dan edi senia Yesu Kristo ka kire Martha ne nenua hwan Mary no ose me ka kire ose se uji me dia uji Ewurade Nyankopon dia obehu Ewurade de ban nanim onyam enti koso na gidiara na unua na ye dan wada na onwuye hallelujah amen enti free okwada kosi fiada na ye bewura weekends ma komemre da no Ewurade na wa hyebo no oye no kwafo sabre dia mepesa ofre obi na ka kire se Cedar wa bre na adu fra wadanfo na fra unua na ka kire se ma ona ebi so afa na wa fra adwuma ba wote eye oho ana se oje wa home kakra sam radio obefa o bible no na wasan afa otweredua na ya wura twere sem no enen so ye bebo mpaye ye bebie eye 34 no so atum ama won so watimi aba dwumadie so hallelujah amen na bosome bia ye won semfo a ye fa ye ne nyamema eche na bosome we die semfo a ye ne nyamema eche nyina bosome nyina potoka sem no yes abomination before God na ni nyina ye echiwade a ye no Ewurade enim ni ye hu ne se Onyankopon ahye ye waboye kokko wasanya kan wona semu se ye echiwade a ohawa ebaba yeso and to can Deuteronomy chapter 28 from verse 1 na kosi 14 no Onyankopon kan nshida owo manemba nyame temo nyaden enti o se beba se obedi me mmara asem no so na mahade ani nyina odi aye adwuma o se nhira we nyina beba wo so o so fo wie ye no from verse 15 no kono osofo hono de eden o se na beba se omfa na asem no nya adwuma o se numi nyina beba wo so o se no me no be kan wo fie no me be kan e wo wafuom no me be kan o more kodo my god more be no me be kan o yefuma ade nyina no me be kan o kenten no me be kan o challenge o se ade bia o do nsa be kan ne no me be kan na no na etoda nyame ma ye wura fie ho enti ye ba fidie so a Cedar hour na ye bo nyame ma kokko na ye ma wani aba ho so se nyame asem sese enti o hawo no so a wona mu no o de atoto twere asem no ho ana eno ne ehintasem no eno ne bosome asama ye ne nyame ma eche yes lord Nyankopon ko ji Ezra ye janum free Misrim edi won ko Kena asase no so jojo no edi e no ka kire won o ka kire won se ko mu ko duru asase no so wie pe o mu hwe ye ni patete so dada na nipa no mo tete so no mo wo mo nyame o mo som no o mo wo mo ne yoye a o mo ye na o mo hwe ye na mo anko sua na o mo ko sua saa nuama na o haw eni amane ebeba won so hallelujah eno ene ensema Nyankopon de ja won na ebisa se ye janum ko duru bo sha asase no so jojo no okoye saa na se wa koye saa eno ena na wotwi ye de totototo ye ho ene ebi hwaye ebi tie ye ebi abamabu osofo ebi bompa ye kura bi ntime bompa ye kura bium ni nyina ne se wa bompa ye na che ansoso bibibie ni ho a ekoso ebi afra Ewurade nye no so enti nipa bi abema ye den ebu eno na meba ababeka chose ma ema wa bemu na Ewurade wa hyebo no oye no kwafo se na me no kasa wani nya ba ho so na ohu nuama bi na osan di akire na o de twere sem no ka ompai bo no ho a nyame be fi soro mo soro na obetio na obehye wani monyam enam se ye base ya ye ne wona e wo Facebook no so na esom nti ye be ma omo so akwaba e de abadwumadie ne so enti osofo Philip
yama wa kwaba no mo aye ni omo sombo Facebook no so omo so Kamidi for nyame enhyira Felicia Boatin ewo so Enoch Osekufo ewo so Inhyiraba ewo so Nana Yaw Ejei ewo so Ruth Asamoah ewo so Methods Upon Humphrey ewo so ena Nana Yaw Ejei enso ewo so Saada Georgina Ayambili so ewo so ene ye esom Ivy Ofori enso ewo so a woni ye esom Ruth Asamoah enso ewo so iya Joyce enso ewo so a woni ye esom ye mamu nyina akwaba e de basida awajumadi yi so sabre dia mon share aya link no mon share link no na monya dan mon fa mo comments so enya dan emra osofo emra na ye ne ahwefo ne etiefo kasa se obi hwe ye obi tie ye se Bible se meye nya bone ye nyina ye tie sompa sa Bible asem no osofo ode ye adwuma asem Bible say na sem no ye na se kane ne ye kwan so han enti ma asem no emfiri ya numu yes ye nwunu ho anopa awia eni anajo na ye hwe de watwe no wo mu nyina se ye bedi ni nyina so pepepe Bible na aka nipa no nso so ode san sem ni nyina ye adwuma anso so bibibia anya dan enkoso so ose ye ma mpaye na yanko nso wiem nipa no da bia obo mpaye anso sohwe ne ba na eba Bible say ye ma mpaye na ya anyira da bia osom nyame obo mpaye anso so oyira eno na enra ye ne ahwefo ehwe twere sem no say ye wo echiwade bebre a edi ohawa bre yen a enye ye ne ye enti ose ye janom aye bone na omuni ho omawuwu ko na omamumu yo no yen ena ye so enti obo ho a ohaw bi ba wo so ohaw bi etu abusua bi na ohaw na e ba mo so enya mo na mo yo ye na eye de mo papa no mo fiefo bi aye ena de ohaw no ebremo hallelujah amen eno na ye pesa ahwefo ne etiefo ye kotwere sem no mu na ye dwero ne ye hu kwan a ye befa so a ye di be nante enura mo amutie yen ye kan quotation bi wo fia na eye Deuteronomy chapter 23 verse 3 no onyankopon se ena mamumu yo a nipa bi aya to ho nintino omo awon to aso maako du erinya dan enhye ne ono nyankopon ahenie mu enti 10 generation enti obabi ono no oda yefrum a onya ma asase we so no ono saa aketua no obetua so ka Sompa FM de yenya nwo no oda yefru no mpo yenya nwo no ohaw no semo enti baby bia hinta sem no ewo pa eno no onyankopon kan se enam se lot mama mienu no omo ne omo papa na dai omo woye na de odi kan no ye fe ne se Moab na ono ko chichiri kuro ne ehun se Moabfo na de otoso mienu Amon ni nyina ye lot ne mama mienu na chichiri sa kuro masefo nyankopon se nam se omo ye moja franti no omo won to aso maako du elitimi ma ono nyankopon na hiniem enti onyankopon hye se ma Israel ni bia ni won enko de enko twinko ya ma omo nko mumu ma omo nko tero mu na yanhwe se emra edekana ne yire na womi ekomba Bethlehem o Judea a omo tu kwante se na ebi tu kwa bi ko Asia bi ko Europe ebi ko America obi ko Australia omo so omo tu kwan ko ye ne yanhwe de ekosi ye enti yanhwe Ruth chapter 1 from verse 2 to 5 nyankopon se mamu nko kuro no so kuro no ye no me kuro no ma di mojafra ensese memma ene won ko twin konua enti die na esi ye bema
onua tony akenkan amaye. Ruth chapter 1 verse 2 to 5. Ose na obarima no din de Elimelech, na ne yere din de Naomi, na ne mabarima baanu no din de Malon ene Kilion. Oye Efratifo a ofri Bethlehem a ewo Yuda, na oduru Moab asase so na otena ho. Na Elimelech Naomi kru no wuye, na eka ono ne mabaanu no, na oware yire no Moabfo mu. Obaku din de Opa na obaku din de Ruth, na otena ho beye mfie du, na won baanu no Malon ene Kilion nso ewuwui, na eka oba no nko ne ne mabaanu no ene ne kunu no achi. Amen. Hallelujah. Amen. Enti Naomi ni ne kunu an Elikana. Ana ne mamienu Marion ne Kilion koye no. Enam se nyame akase tia kuro no dada no. Omo hu ni asem. Boni ni wo ho. Anso enam se asase no makotra so no. Nyankopon se asase sese. Nyame makotra so. Die na to. Naomi kuro Elikana ewu. Ne mamerima mienu nyina ase akowo. Enti na abusuye bi ase ehye. Abusuye bi ase ye den ehye. Omo nyina ye Kristofo. Omo kwa sore, omo som nyame. Asofo ewomo, edafo ewomo. Enti asem a ye ken enya se mi wosika. Enya se mi odefo. Enya se mako school mi obenfo. Enya se mi kuta certificate asemo kuta abodin enya se mi yohene enya se mi yohema enne odehye bi ase ehye enti omo a eseso mudi akonwa ni nyina asa adenti no mo ase ehye die no bi aye eye musudi a eye chiwade wa awurade anima edi ohawo ba enti obi hwemi obi tie me wakoto sa abusua no die na sese wo ye obu oho na machiwade a wakoye nti no oho wa nyame de ba mo so ne se osofo aware sem no aye den enti obi hwemi obi tie me aware ni de obenya anso so aware ni du afimfiri na aware na gu enti wabusua bi a okwa aware owo baako wo mienu na aware na gu enti obekomu no ma wo mu nyina okwa ware we awo mienu we awo miensa omu nyina ware na agugu no mo samfio anso ahonfefo ene obi hwem oyo oba wa bomoden abobra o hwen oba besia ne ka ne fia wasi anso nikuru na o hwe obi ni sika one obema ni oba omoda kiosomo obi dambo tomo ena omoda ma ware aso se twan anso so hwe odefo bi tie mi o hweme die nti o yare o hwe ba bi a odua ni die kura anye hwe ba bi odefo didi hwe ni pa ya aduane ma obewura fie ho no mema wo fie ho nyina edu omo panyin fie so wo so ma ware ni ya dan eguo enti ahwehweda na si ho no gas na si ho no asomfo nie anso yere wo hefa enumonyam na kuta wa ho fanie o wa juma kama o ka wan kasa oni fie kro wo ba mie na miensa wo mie nyuma o mfuna no ma wa somo ma me o hweme asoso aware no suban ban na o na nadie aso aware wo be kom no o so anu nyina gugu o wa fa anu nyina anko yamawo eno na ya base echiwade a onyankopon eka ho asem no samaye nye no ye nhwe yie enti ye kan Proverbs chapter 6 na verse 16 to 18 na o se niaman son we ya menyankopon me kra echiwade anso ene ye generation echiwade na nipa bi ye ya omode ohawo abeto ye so ne ye busua so no ye nso so no ye gusu ayeye ye bi o se me ye nhwie moja e di bim engu ene ye gusu ayeye atroketrema ene ye gusu aye twantro o se me nya dan me ye ni adanse kunumu false witness ye gusu aye so ye dan ye o se sa nuoma so yade ban na chiwade o se enan a eye hare
ɛyɛ dɛn ɛkɔbɔne mu akoma adwene musu adwene ɛsimasie wɔ sɛ ne nneɛma sɛyɛ enti saa nneɛma no ɛna ama ɛnɛ ɔhaw ɛba yɛn so enti ebusua bi wɔ hɔ a ɔsɔfoɔ wobiebie ndwuma sɛsɛ na wɔn sɛ wɔhwɛ me no wɔn na wɔkɔfa nneɛma firi China ba Hong Kong ba wɔkɔfa nneɛma efiri UK no mo ba no di onu betu nneɛma no wɔ nkyɛn no ɔno wɔ ayɛ yie wɔn na wɔkɔfa nneɛma no ɛba no wɔn no babɔka ɛnɛ wajapade nyina na awotontɔn edi tua kan ɛnɛ court ɛyi yɛ twon court efi sɛ kabi abɛtɔ so yɛ ɔbɛfa na yɛ yie na wɔn a wotra play mu over 16 hours ɛkɔfa nneɛma no ba no di ɔno ɔbɛgye nneɛma no bɛtu wɔ hɔ no ɛde ayɛ yie ama ne ho tɔ no ɔne ne ma nyinaa de yie na wɔn nneɛma no pagya kodu bie bi a ɛwɔ sɛ bibi ti mi si o container bi ama ne ba ho na ka bɛtɔ so nti obekom saa na ɔwɔ fa no mu nyinaa fa mu saa na ɛto wo papa ɔso ɛto ɛno ne yɛ se ekyiwade anyankopɔn se mɛyɛ nyɛ no a yɛ nananom ayɛ a ɔmɔde ɔhawa bɛto fie no nti obi hwɛ me obi tie me wan kasa bɔ ne bɛ na wayɛ nti yɛ bɛyɛ sɛ sakyasakya ɔsɛ me deɛ biom nti bebree abɛma bu sɛ ɔnkɔ asɔre biom bebree abɛma bu sɛ nyame adwuma kora no ɔmɔ biom efiri sɛ obu wɔ hɔ a yɛkasa bi bua nyame adwuma ɛnyɛ sika nko a ebi de wɔn ahoɔden ebi de wɔn nimdeɛ ebi de wɔn mmerɛ ɛnɛ asafo timi sɔre kɔyɛ meeting ɛdwendwere nyame asafo sie ho obu wɔ kora na amafo wɔ problems wɔ asafo no bia waresɛm marriage committee no mu timi trem ma no kɔbɔ anadwo bɛ 12 na ɔmo solve amafo problem anso ne nyina ɔyɛ nyina no ne nyama sɛ ya na ɛsɛ ɔhwɛ ne makora ne ma sɛ obi hwɛ me obi tie me ɔsɔfo ni okunkura no sika ni hɔ no na ɔdɔ hɔ ebi da kɛtɛ so kɛtɛ rɔba kɛtɛ so ɛna ni kura bɔ brɛ sika bɛwie no ɛnɛ aware ne gu ɛna ɛnɛ nipa no ɔhyɛ aka ɔhyɛ dɛm no wosu ɛtɔ da agye sɛ wɔsrɛ ɛyɛ adeɛ bi a nome bi a ekyiwade bi a wabusua bi akɔyɛ a onyankopɔn aka asotwe a ɛbɛba wɔn so yɛnhwɛ twerɛsɛm no na Ezekiel chapter 23 from verse 26 to 49 mo afe na maba so no mo fa nkyɛ ɛyɛ fidie na yɛde yɛ adwuma ɛtɔ da fidie te sɛ nipadua ɛtɔ da na ne ho dodo no kakra nti na fidie no zuka ma hwɛ ama sese ya sɛ ya ba mframam nyame nhyira mo a mo ne yɛ som wɔ ɛyɛ TV no so no radio no so yɛntie nyame asɛm a ɔka wɔ ho nsɛm mu odupa tie nsɛm no yie wobɛkan ne ntɛntɛm ama yɛ Ezekiel chapter 23 verse 36 to 49 ɔsɛ na Awurade ka kyerɛ me sɛ onipa ba wobabu Ohola ɛne Oholiba atɛn ɛneɛ kyerɛ wɔn wakyiwadeɛ sɛ ɔsɛe awadeɛ tio ɔsi ekyiwadeɛ ni bi nipa bi ayɛ a ɔno nyankopɔn de ɔhaw brɛ wɔn so no ɔsi wasɛe awadeɛ enti obi hwɛ me obi tie me ɔnana bi akɔsɛe obi awadeɛ ɛma nipa korɔ sɛ deɛ ɔde ayɛ mi wɔso wasefoɔ ɔmo awareɛ ensi wɔn yie da aka to enti ɛnɛ nyankopɔn so aka sɛ woyɛ sɛ ekyiwadeɛ a sei na ɛbɛba wɔn so enti to aso 37 sɛ wasɛe awadeɛ na emogya wɔn ɛwɔ wɔn nsɛm enti tie obi nso so wakum obi wayɛ sɛ nipa na wokum no obi ehu anso wokum nipa no ɛnɛ yɛ kuruma ɛno na yɛhu obɛte yɛ sɛ yɛkum obi da ha obɛte yɛ sɛ yɛayɛ dan yɛakokum obi ato ha wokum nipa no de asɛm na nipa no ka sɛ me a menya wo bɔne bi a wokum no ɔne wasefoɔ se ahoto ede ahoto ɛma mo so da obi kum ɔba pemfo sɛ wanhwɛ me ɔba pemfo a wukumi wasefo bɛbrɛ wawo ho mu nya bi enti ɛna abusua bi ɛna wosom nyame paa so timi hu sɛ awɔ ko medical friends gynecologist a ɔmo so ni problem bi ɛnsɛsɛ o timi wo obi bia yɛ kama o ovins obi bia yɛ check obi bia yɛ kama aso timi ma enti obi hwɛ me obi tie me a sa problem enya wo nko an
wotimo se ewo fi ho enti saa nnuama no na ɛwɔ sɛ nyame ma yehu na yɛhyɛ ase bɔ ho mpa yɛsrɛ ho bɔne fakyɛ sɛ awurade mfa nkyɛ yɛn bishop bi yɛ ni enti ɛwɔ abusua bi wɔ hɔ a ɔsɔfo adenti na obi atu kwan wɔ hɔ a na nnuama mu ayɛ den obi timi tu kwan bua fie sɛ bua ne namfo nyinaa anso wo deɛ no tu kwan no sɛ so ontimi mu a efie fompo na aso abɔnte sofo abusua bi wɔ kora tu kwan ne yɛtwa wɔ so abusua bi wɔ hɔ a obrɛ sɛ dan wonni obrɛ so aba enti ɛno na nna me se mo ama ba mo abu nyinaa me hyɛ mo nkran sɛ Nehemia hu saa asɛm no ti Nehemia abɔ mpaeɛ no wɔ mpaeɛ bɔ yɛn toa so ewi a yɛbɛkɔ Nehemia na wat na wɔn abusum huhuo na wɔde asɛe awadeɛ na wɔn a wɔwo wɔn ama me nso wɔn abafa ogya mu ama wɔn abosom ama wadi biom yei ɛna wayɛ me ogu me konkron bia ho fin dana na me home na no nso wagu ho fin na wakunkum wɔn ma ama wɔn abosom huo ɔba me konkron bia dana abegu ho fin na hwɛ saa ɛna wayɛ me fie nsumu na mpo wasoma ma wakohyia mmarima a ofiri akyirikyiri baeɛ na wasoma abɔfoɔ ama wakɔ wɔn nkyɛn na hwɛ ɔbaeɛ wɔn na wadwere wɔn ho ama wɔn de adubire akeka wani na wɔde ahyehyɛdeɛ ahyehyɛ wo ho na ɔtenae na ya anim yɛ duro so na ɛpono a wato esi w'anim na wɔde aduham ene menwo asisi so na asafo yu a wato wɔn ho pam ɛwɔ mu na nsabofoɔ ɛka wɔn ho na wɔde nkapo ahyehyɛ wɔn nsa na wɔde abotere fɛfɛ abobɔ wɔn ɛna meka sɛ mmarima mmɔ adwaman sɛ ɔno a sɛ ɔkɔ ho a na ɔkɔ ne ho sɛdeɛ ɔkɔ ɔbaa adwamanfoɔ ho saa na ɔkɔ ohola ɛne oholiba ɛma ahoharefoɔ no ho na mmarima tenenefoɔ na ɔde awalesɛyɛfoɔ atamuo ɛne mogyagufoɔ atamuo ɛbɛbu wɔn atɛn ɛfiri sɛ wɔyɛ awalesɛyɛfoɔ na emogya ɛwɔ wɔn nsam na sɛ awurade nyankopɔn sie ni mɛma asafo bi atu aba wɔn so na mayi wɔn ama ahodwan ne ɔfom na asafo no asi wɔn aboɔ na ɔde wɔn krantae awowɔ wɔn punishment no toaso obekunkum wɔn mmabanyi ne wɔn mama na ɔde ogya ahye wɔn afie na metwa aniwudeɛ afiri asase no so na ɔde abɔ ɛma nyinaa kɔkɔ na wanya wɔn ho na wanyɛ mo ahoɔdeɛ no ebi na ɔde mo ahoɔdeɛ no ebegu mu so na masoa mo abosumhuhuo no ho bɔne na mohu sɛ mene nyankopɔn. Hallelujah. Amen. Enti wɔn na echiwade a nipa ɛyɛ no ne asotwe a ɛyɛ nyame ma no ɛbɛ nipa so. Enti Nehemia ba bɛbɔ mpaeɛ no Nehemia ɛna wate sɛ ɔhaw aba ne nkuru ɔse kuro no kuro ne nananom adamena da hɔ no kuro no ɔhaw aba hɔ Nehemia chapter 1 memoir can verse 5 and 6 there the 7 every na hwefo ntie enti Nehemia sɛ ɔte sɛ kuro na ne nananom adamena da hɔ no kuro no ɔmabubu kuro no ho afasuo ni nyina agu na pono ni nyina ɔde ogya ayɛ den ahye na ɔsɛ mete nsɛm no medi abobo na mesuye nabi na mewie ye no mebɔ awurade nyankopɔn mpae ɛtɔ da momu bebere wokɔ wunchi na ɔkɔhwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ fie wɔ abusua mu a na werɛ ho aka ɛno no ɛyɛ akyiwade a ɛtɔ da efiefo ne abusuafo bi ayɛ a ɛde ɔhaw ɛba enti yɛhwɛ mpae a Nehemia boy from verse 5 no ɛyɛ me kan ya na waka straight Nehemia chapter 1 ɛyɛ kan straight yɛn kɔ okay na me say oh awurade ɔsoro nyankopɔn onyankopɔn kɛse a ohu yehu a okura apam ene adoye ma wɔn a ɔdɔwo ne wɔn a odi wo mmara nsɛm so no ma waso mmara so na wani mmue na fatie wako ampaya mebɔ no wanim ene awie ene anadwi ama nkwa Israelfo
na ka me ka Israel bɔne a yaya wo no na me nso ene magya fie aye bɔne enti ahwefo ne atiefo mutie Nehemiah chapter 1 you come from verse 5 to 6 and 7 enti tie fesi ho a bebe bia me pesa wo tie no Nehemiah hu how na aba no o se bɔne a Israel for na ye no no Nehemiah so na gya fie ni papa fie so ye chiwa de enti osre enti obi say na menya ahwe menya boni bi esese me deserve nyoma e fam so yi say me nkwa me ya investment na say me ya osofo me ministry nkoso me ye kristoni me ye evangelist me ye obi bia manya dibia bia wo say nyoma ti me koso anso nyoma nkoso menya boni bia anso ha no ufie wagya fie so de no maye wana fie nso so achiwade be no maye enti oso muni ha emumoyo no enti abusuan bi etua ka bi awonto atoaso ka bi enti se wanhu saa nnuama no na wansre bone facha osofo wonso so odi se ya na abetoa umba enti na sikani bi wo sika so ntimi ne obre so aba no ene yade na ekoso wo fie ho enti wo sikani bi aduane a osofo wo di a wo ye de ma wa ntimi ne odu wo aduane na obewu enye ono nko oni onuanom ewe busuanom eno ene yese na wotwe ye mompa ye nko ye nchi ye mompa ye nko ye mfie ye mompa ye nko ye nchi semfom so bia omo aya edi ohawa beto abusuano so ayenso so ye frɛ abusuanom na ye di awurade achi anso so awurade num onyam no enti menhyerɛn ka yese ko kra ye bɔne no kasa okra no na ka ewuo na adenti na saade ne etene fafi ho ayetimi kasa busua wemu fo de efiefo asefo de na nase masi asefo de sei na wo fi ho hallelujah mese busua bi o pesa wo som nyame cross of ntemenso busua na aye total darkness esuma fa busua no mu suma fa ni nyina hallelujah amen ene ye mena no copy monfanche na ye kase be san bie 34 na akon ye nya base pe ye ma wo de documents go TV nenim ba bibia edru no hia nyame tumi se nyame favor se ye wo CV se eye onkrata sembi o passport onuama bi o phone o hia se ye email o onuama bi eya ka ede kakese brew o pese ye send o ewo oji mebi mu ye teso fa phone no to ho obabi bronsam fa no mu yade bi ache obabi ukun bi oni ho bronsam afa oni wade bi no mu fa ni photo tu ye friends TV no so ye ba se ye ma wo de unsuo esi TV no so na ewia ya bompae ene ye mraniti ye bompae mienu pe na ye bie 34 no atum kasa urade Yesu ene wasema ba ebusuo bi huna mane ye fie ye huna mane yade ba ku bi sei yade ba ku bi sei Erade kaime busua sene wadoye ene omobro hunu esitie mesrebo ne fache ema ebusua me frimu me ma me fie me papa fie ye wado na bompa ye bie wano na bompa of Jesus.
Jesus Christ. And I'm a bomb pie say obi a wo hwame a wo tie me. Yesu moja emowura busua no mo. Ade biara busua ye nananom aya ya meto na eye chiwade wa awurade anim na di nsonsanso ebra busua no na ya ye fifi ho saade ne ba ye so moja ne nkasama moja ne nkasama Yesu demo jeme so say amen. Mo Facebook no so nyina mo type amen. Ye bompa na de unsuo so ayedan STV no so empire de kan no de anu ohye osofo empire ye boni ye bo amahwefo ne etiefo obo o hwame a utie me ade a uhu se edi abusua ni nya ye yade enti sa yade na ebi aba wo so aba onua so obo ho ade wo hu ye accident osofo obo hu na we anya kwanhia adebo ne totototo nipa chofuwo ni amane basabasa wo fie ho eto da mu so etotom no obo obakora nde bode na wae wo woni mo ba no se ojo onya basabaso nya sadile na bibi ne ato no efrifie ho ene ye bom pa ye o se awurade Yesu ade biara memfa mani hu aso edi minya edi mi menya edi ma wawe nya sikasem nya menya mesumu ena anadwi Yesu o moja no enkasama me mano enkasama mapomodeno mawo no maware no ejuma no promotion no bambo no sapeti wo no wo Yesu demo ye wa no na bompaye Jesus Christ. Kase wo Yesu demo Erade ma moja ne nkasama me moja ne ehwegu Calvary enjeme enye wo chena seya wo Yesu demo kase amen now type amen eno sa nuema no ne ma amafo so da ye basa oso sa da ye pet na nuoma nyina giegu nuoma papa beba sa no meno ne sa echiwade na oma ye na kanya ne ho pe na ade na sei ene ye bompa ene ye midweek osofo bo afri Monday ekosi oton nuoma ye nto wakodwam wabansansa ebi tua loan ebi ba ebi kunu obi wa appointment yoma nkoyie ye bompa ya de bi ohwe ni mo kwan obo ha awosa bi hia yare sa obi da hospital de yare ne tie ha ne tie obi onuma drokra na yare ne ye kese kasa awurade Yesu o se yemfa ya hawo ene ya mane no emra wa awurade every say ojure ye ho ento kan Matthew chapter 7 verse number 7 say ye bisa ye hwehwe ye bomwa nyina o say ye obetie say ya awurade ye hawo ni media ye yade media ya wo media ye juma media ye busua awurade jeme na wotwe o mepeja majuma mepeja meshabre akoma so ade me de power awurade ni awurade ye enye ochina o awurade ye ni say ya ye wa no na bompa ye awakoma so ade wakoma so ade emre awurade ni
Jesus Christ. Erado obi ohwe yen a otie yen. Jesus. Ene ye midweek. Jesus. Oyo dwadini. Jesus. Oyo no ankasa na adwuma. Jesus. Oyo obi adwuma. Anso nuema mu aye den. Okwa na waba ne sansa. Yes, Lord. Ene meden na aka wona wotwe mu hye Erade nsa. Amen. Erade favor ntowo so. Amen. Erade favor ntowo adwuma no. Amen. Oton aye beto. Amen. Yade no Erade mfa ne sanka yade no. Amen. Awon sem Erade mfa ne sanka yefunu no. Amen. Bo hye na ye hye wa ntime ma no Erade mfa ne sanka. Amen. Ade bi e hye wo so pese wo som nyame a ontime nsum Erade mfa ne sanka. Amen. Erade ma wo ne wo ho. Amen. Wo Yesu demo jemeso say amen. Amen. Me ba me tufo say bomodian say on fa Erade Yesu Kristo say Erade ene okra je nkwa na me bo kokko na oya ade bi soso na ye onyankopon twiwade a wo hwe twerɛsɛm na ye kenkan no nipa bi na aye no mode ohawa beto abusua no so wo so twenwu firimu na wanfa ohawa meto so amane ameka abusua no sa mere ye bie 30 phone nyina atum sa 5 minutes e dey pick course no e ye nuoma mienu pe wo fra ebia ensem a wokan sei na ewo mabusuam sa de na edi menya na ye ne wa bompae ye fie ho awo ni ho menso se ye fie ho aware ye fie ni pa wu ntentem ene da ya meso so no so nya se bi ba me so na ye no mo mpae ntwetwam enti sambe lines ne eye 2 eye 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548 931931 me be line atum. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa firo. Eya ma oneso kakra ma mehwe. Mame no mompae Erade ade bia edi wako anya me gire fidi kese so bo Yesu den se na Erade utie me na adanse me ne oma pi bompae oma adanse ba no wako aso fa won saka no ma oni adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. When me anyina so hello baba odene baby okasa fro ikazapri atonji tabake me ti o mama apamesu bu chikense the mama tinko yeso ya juma kora uhunu sika obresa mame no mompa Yesu enunti na Yesu bewuye me no bompa Yesu moja ne nkasa ma wo ne wo mba Yesu moja no enkasa ma mo. Amen. Yesu demo. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro brekum ahwefo ne tiefo tio efade ho papa mame no bompai Erade me de wakoa ne na yire ne madosu kwa wo Yesu mojam Erade ma omoja ne enkasa ma abusuan ma omo adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Odene baby okasa frementie wo ho na kasabo Juliana me first kentampo Juliana ahwefo ne tiefo tio mame Papa pacho yefi aware ni hokra enunti na Yesu bewu ye ma yen oso betua sa aka no wo asembia no so me no bompa Juliana ade bi obonefo na ye etuwade ama aware ho aye den me bompa se Yesu moja nkasa mam wo fi ho
aware kwan emiema mo yesu demo amen praise god odini baby okasa freo okasa free him ya hwe foti o na tie foti o dano kakra kasa me no bompai Erade fa won saka wa fana mana danse moja nen kasama no wo yesu demo amen Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free Akoso se ban de ayedam. me no bompai ade bia ede edam eto maso me bompai se me de yesu den sane oma efri edam efa adwomo hawo mu yade biara achechere oba no me de yesu den sane no wo yesu den mo amen Amen. Praise God. Hello. Odene baby okasa free o ma honesto kakra ogira so odene baby okasa free o. Praise God. Touch me then the another bonfire my door. I know person is set apart and I can send back. E frɛ fidie no so na wa frɛ na manya time ati o asɛm no nyina ama sabre yi de me fa the last one emfa obia bio yemre nti praise God. Hello da. Odene baby okasa frɛ o Touch me the grace me ka sefra sama kese. asama kase ahwɛfo na ati fo ti o Tam touch me say then say me de menya to fun pe go send me oba bia de ba akwa aware. You say this me be ma obaako. Ento kwana kasakasa faka aware na me no bompai enti sabre wasa o yire ho na o frɛ Awurade na moja na hwegu covered ma wo no etime twetwadwo me no bompai Awurade me de wafuna kwa Awurade nim ade biara aye no me chiwade edi abusua ni nya me bompai ekwa samaka sese Awurade fa wo sanka wafuna ware Awurade mo moja na nkasama no o Yesu dem amen Amen. mesra se yemre no aso ene fidie na ha ye kakra ye fidie na de adwuma enti sabre me de 1 hour esi ho from 10 to 11 se wa na opese ofre na ye bompa ye fanuoma me boboso no ho obetimi afre na nipa pi na sa hawi na omoso omo bia omo ne me abompa ye ne nyame asem omo di adanse enti edu memre da what the boss 6:30 afawo o TV no to memre da no pa obehu adanse ni pie ti se odi enti enu die nche ye bo adanse nyina ne se wo na waba mu bu no won so so kasa kire se wo so Awurade beye ti Awurade beti o sambre no mess na go screen ani no obetimi afa na me no bompa ya gu nsuo ne documents no so Awurade me bompa ye se nsuo yi enane ayare se nsuo enane nsanchani nsuo enane Yesu moja de odi beye biara adanse ni echi obi bi odi bibia to TV ni ni mo radio no me bompa ye twe adanse to so me bompa ye se Awurade favor na Awurade grace en to so wo Yesu demo amen Amen. number no ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers 3 nyina offer 9 to 10 menya brena matie wo na ye no wa bompa menyi wo TV no mfre sompa na o radio no ye free ha asofofofo so edi echi omoso de nyame asem eba tie won na obeye nhira Yesu ama ochena ene ni fiada ye besan hia same time eye 9 to 10